Right, abusia for December, what you say December dia na onum say Ghana na day amanfo chile wa hapa na menum say sisika ni Ghana but amanfo chile. Enoma bi nso ekoso because of December nti yemfa ne serious but enoma bi ekoso a eno nso ehu ye pa wa say ye ka ho asem ne address wo eye Offinso 82 years old wawu ohene mu a amanfo bi akwa akotu ni funu no ama echiri nsema eboba aha Eeei media subscribe name ya bell no so send be a video editu mu na nsabeka the trending issues ewo Ghana ene baby bia no ye de be ma na wahu sene ekoso ene one dos but ye concentrate on eye Offinso eye wawase dikro na nakwame mafu 82 years older wawu a namu yakwa kotu na emanfo bi de ensa keka wu no enimu nsema eboba abusia aya na mebisa me ho se aso saa nneoma se obi wu a ye de nneoma bi besie no ne saa de no is it outmoded and I say still na amanfo ye ehun be mpu ne hia se obi bewu na ye de sika ebe hyehye no ho ye de nneoma ya aboden ebe hyehye no ho e de akọ eye esie ya na se de akọ fom just in belief say nipa ne kono okọ wiase foforo na wiase a okọ no omo betumi e the way atonoma obetumi the way I say or could live a different life. Ebe so chirema amamere de amamere enti yentumi ntutu amamere se ade a yaye fitititi aba besi this time nye penso na yebesisa amamere because wahina e friend say nana kwame mafu afrim na yekwakosi empatia ene agudi a yede hye eye na daka ho ene ahwenepa ene kente a yede fra na sene se ne be na danger enda so nyina no ada yekosie no the next day yenkotia yesi yakotu ni funu no ama amanfo yi e de omonsa akeka efunu na enkaibọ no kiremu a yesie ne Saturday ne Sunday anopa ombekọ eye Thanksgiving sorry because bibia mu no esi a yede eye nyamkopon so aseda koma no eye bia yede nyame ase ene ade wo mu Sunday nanopa ene beto dwa na se ebobo bai se no yede yensa akoka eye nanamu na se yakotu nana emu no ayiyi empatia ne agudie ne ade yede hyehye ho nyina no yayi afrim na mebusa se if say ampase the gold ene nneoma hyehye ho de a say no boys aba no omoni abriye pa sika no onya okro obetwa oti akwaji sika na ne se ho se nipa awu na yedi agudie ene ahwenepa ede ebekura no anase yedi behye na amuhu ede akohye foma boys etwa omo ho na omakwa akotu efuru no meme de mintumi mfa nsusu obia se obi ena akwa akotu nemum se nipa okwa akotu ade we sei no onya ho hint se aso yedi nyoma bi sei na ekosie na yedi nyoma bi sei ena ekode de na enti okọ ekote eho a omode akukudurofo akwakoye na we nyina si ye na busua omantu bi amfa nneoma na anko ye bochi na kroni kwantia baabi enneoma mko yi free na namu no hu nyina no omosa de akosio na minim se eye na nasaman na etia ho na emu na se esiye anase nananom a ahonhom a wo honom na esi no ye mpene ma mundi saa eniamo ho semia ye nkɔ ne nkɔ hwɛ video a esi wo honom ene enneoma esisi wo honom me ba me de dia aka nyina ebet house beka na ho asem na yeka na asem so wonte ase wawu enti samle saman ho komo na me ne umienu ye ba bedie saman so ho komo de wudi a ehu eye yenkasa Ipacho eja dom na nanom nsamanfo ama me kwan se metimi no akasa boko kwan dem me da se empani sa de chine ante asem fofra ye chi ntia yenya edi firi wo fe so
eba ne se yakosie wo hene bi ambebe wiase funu ne yakotu na sai na esitia pate na hemfo no macho mu so makotuo na na ne die na otiase wo ye yenti a owu ya ye kwakotu nufu yo minia medawase ne ma chia watiefo ne wahwefo na minia medawase ne asema wabusia sense eye da memenda etwa mu wa wani tiase se duru da memenda na senya adede a na kire se oba asante ha dia na se asante amamre eye yiwa de ye ne ayesu ye nanane ye maamenom na kire se aye bomfrete na minia enche na nanama fufu anananom ewansia do enti da memenda etwa mu ye de nanama fufu mpamu ededa no eji na disiedie ema ye pen krabre ema busua kwatena ase eji na disiedi eji na nensa abode abusua eji nsa abode na wie akopen kontabu abu de di kan wo makoda ma ade achi boabo aye ho ne akona ase asore sense eja no se de besie bia no se ya papa oboni o yemfa asedama no abusua adware ne akwa aseda ne nipa bi beyi o masutrese na nama fufunu ni akotuo no abusua de ose ye woyo yenkwa ne yenkwa a eye enne ya ye fra ne Patrick Otompiamo nko yibi ani ya de na nama afupia no kokoshe mu enu na nipa bonefo akosta tefri na naafo ebubu na ni nyina wura makwatwe na nama afufunu yirada edi abesi abontene na ye hwe dade graphic ya de da na nama afu edi hihye anu ebi wa abontene eniema edi kata no ebi twetwe adaka hu dia na kire sa ato sesese ye bie adaka isuo ne ye hwe ene to siase ye fra bibi ba matric enam soma abusia ko police station koye police report said ye beya wo mo beba no mabe madantifo ansa ne ye bie emu so eno na police foi ba ya wo mo kofre tankase ba ya ye bie funi so a na nama afo mu de eda adaka yi mu na niema ye dida no ebi ye chen ahodo ebi ye kente ebi ya disiedie ahyentiade uduru kwa ma ade atonsuo uduru kwa mu a wode ayeka sika eno na papani ya tima yi saa ne ma nyina de afi mu a eno no ya abrekosam a mini a wote ya na nama afufunu yakotu amefunu de wodada kama ne niema de yayi ni nyina bibusa se na eye ede ani niema wodi gold ne kosie no empatia bia na esombo a obebetimi akoto anya sika bi anom de ka ho kosie nana abusua niema ya de gugu na nama afuko ene nensa ene kente ene niema ya de gu adaka mu enipa bonefo esusu se ebeye gold be wa adaka mu a minua wo mutim kotu efunu yi a yetimi yi niema yi na kire ne nya na ntia se eye na nama afo niema ya koyi ye hu se niema bi bu obi afitira yankwa se ya kura enam soma politifo ka abusua yi ho ema mo koya na nama afo niema ye ifiri ni funu ho no o man tima anfa ankwa obi nim ta na nama afo saman na kwatia wo mo ta na nanom nsamanfo ta abosuma wo mo wofin su na kwatia wo mo a yakwo na nama afo niema enu su bu kro nkwantia sika benko na ope agudie senko na mode hye ho a boy a wo afi na wo siso abobra 82 years obi papa wakotu funu echense kenta de frarase nyina wagimi sese no odwene no ma bi ho a wonte ase because boys ni feel say no ye bre ye wo hiam enti enwoma bi akwan bi e befa so e be make money bia ye befa so make money sanko form ye sa di we say enna wugya no so mfa ne ma me ko gisika duro betumi de naje because amanfo kutakukuduro fun ne akukuduro boni bi okrom ase ya odwene ho a wonte ase. This is a typical example. Say yanko ase ye efunu ayase no eye just enra yanko tuni yi enwoma e wo no ho yanhwe ya de saa de jimi se ya na obon se wakochene maame na watiniti ode kojiska se sanso na net ya mentia se amanfo okron ase na omo bre no mu yese na ye de agudia e be hihye obi amu hu akwakosie no meka se ebusuafo ni bi nso no kire omo pa ebusuafo ni bi fili se no yen bre wa hase ya de na namu a wawu na yen bre wo krom ase ye ne tia ya som ne ye bre na ye de agudie hihye ne hu akohye fom kwa e wo se ye dwene fast
sana boys na adwene yo na mum kai wo se ultimate farm ultimate to amamra se oye dan amamra ya amamre se wo filisa obra ya adwuma enye obi agudi a ye de sie no amamra kwan so amane a yeye e de sie wo bi na ukoka se mekutufunu no amamra ya amamra ultimate to amamra se Christmas bebe otumfo esi aduma obi a to no storm obi a enso Christmas adura kan wan for beto ne ma to batum because obeya amamre what you say enti aya say akukudu na kura boys no medwene ho amenti ase ehu pa se wugya ho a ade a obi di beye wo no wo bedwene ho a wonte ase boys ni bi enya akukuduro omo adwene nyina ne se no udi 40 years udi 60 years na se wo bedi hia ono udi 20 years na odi ye kura ope because years be na odi ye no nkwasi abre na obebre wo wiase but ono no wo chile na wo fili de wo so ye bia no wo ye na se wu earlier ono na adwene ne se wo ye okay ti kwan bone so kwa shortcut na boys if shortcut and a boy see fa ndu bone na boy see to enwema bone unless I catch him say enwema esi wo hono no na enye agudie no na na omokope if say enye agudie na omokope nso a na omokope bibi foforo a eye tumi a ya kire mo say momfa bibi say mra nti omo ncheke funu ni ye hwe say ni bibi a wo ho a efunu no mkotu ye no police nya investigation omo cheke ni say ne pass ni nyina wo mo ho a Manenyo nwa say this is a way a man for so fast with edit to me free eye bigger power be honum say you go to obi amu ede hu bibi aba enwema na omo ahu no omo chake hwe say bibi aye intact because meaning say eden omo de ba ko bi beko a omo de ko petumi Nyankopon hu ye nyina ye mobo because e kwan e pese ye fa ho ne enye ne enya sika ne enya tumi ne enya bibi wo be konkra na ya assembly man bi kura wo pe e ho nkwase asem na okoyen we ye kan mo se mayenka kwan bi a obi be fa so de age tumi e manfo ye nyoma wosumase a ehu ntuna ma na mo ni ada ho a typical example ifuna yesie ne ne ade achi a obi akwa akotufunu just like that because what is say the goodie bi ahyehye ho why na ko ka kire o mo say a goodie ahyehye sa no ma no why ye ka tam mu no so why na ejina obi why na hu say the goodie ahyehye ohene no ho why na hu say the ade bi ane boarding bi hye ohene no sika bi gu ne na kanim anti obi ehu akotu safun why questions bebre na wasi bisa because me nyesho so mo ya hoho a mo firi ba bi o mo nte ho hwe o mbeba say yesi obi ne kutu na na amafo bebre yesi o motafo esiye no nso so definitely obi na ka kire o mo say no yesi na ye de agudie ye de nyoma ahyehye na ho enti yenkoyi e na o mo so ye nemum enya sanso a na ye obi selfish interest obi tumi bi a wope e na otumi so ekoyi sa nyoma we sei Ebusuya aha Eeei Media. Don't forget to obekire wa adwene wo comment section wonom na we me abel no so se ne be ya video ne de tumu a wonsa ebeka. And more updates they better from B0dy media chiri me ne be bro se ne be ya bibia be kama e wo. Subscribe ne me abel no so makrao.